Yo, me mamu nyina mo achi Ghana fo adeshi manma. Me se oba de ehihye yi mu nti mo ho ye. Empo bi asamato no. O menani so nkyere Yehova. Bible tifo. Obedi nasem amano. Ade achi anopa. Me nipa bi a mentantene fie bibiri ni di anopa ofie bo nse mahwim na me kwa ha na me fa ha. Nanso apomudin nsem ti no na nsem mani aba me ho so. Kane bi de na me na me kya tu mu a. Sesa no pa brante ana papa be ma de nya bibi kakra na ade ato wayase. Ansa ne wapie fi se ukoye adwumaden. Nanso to da fra no pa no nsia kopem anwumra no nsia afi na maka se ase ne mi di dabi pasa na mi ana me pe sebi asema mama me ti ma hyase ache nansan mu enche bibiri de but ene de me pese me mamu hu sene aya na me didi ete ebi wo ho dada ne bi wo ho enche me de dada ne so de ne bi baba nanso so me pese mu hu sene me didi eti monka me ho na yenyina nsre awurade se aduane a me bedi enkoye adwuma papa wo mu mfa sakra pa bi mra me widiem apomudin no ode ama me no free tete abepum sa abre a Agya Koo abradim kira me na so a me ba na obi ani ade se wahwe ho so yem on hye ne kenama me na me se mo pemasem ti ana dodo pemasem no bobo mpae pa ade ama me otumfu Agya Nyankopɔn tumi nyina ewura si ade nyina me mfa se dama me se ne hwan menya bia me ba bedi me mpa bo nsete ho ema me de be musuo ne san ifre aduane mu ekɔ wonam aduane mu a enkoye se ne wo pe me da wase Bible tifo Agya Nyame adumti amen. Abre bebre yibedi dia aye mo mpae yemfa aduane no enhye obo ade ansa ono a na ebo aduane no ono ne to nsu gu so nanso ye wo wiase nye die Onyankopɔn pe ne nipa pe aya ne nipa pe so odwene ma Nyankopɔn ti no ye bompa ya na yate ho nti me de moko na me de aduane na kyerɛ mo na ma hyase se me twamanu kakra bi me medidi no so sa bi beka se na Agya Koo se de medidi etie de wa hwe ya won ti ase na nso so no nso beti ase na sua na wa bo nse nipadua no o da sole bia na wo gina wana so ye kɔ na yakɔ akɔhwe yo aduane ni o hwe a shrimps anase monko a yeyi ho a ya hyɛ yi ho nkokoto no mo ho no anase Paris mo ho no na mabaye ho adwuma mutim se me ye ho adwuma aben no an yi pa na ohwe a me jollof ya jollof ya siusi ebi na Agya mate kakra bi ohwe kakra bi umse be ma de eso didi nenso entani bibire na nye kwadwofo ma ne na oso sa ntosi no bi baka se ne ntosi de Agya Koo de yeden nye ntosi nko jene no susu ni oba me jene no na afi waba kusua ya kye wi kusua ne noso ohun sa ye pafo ye mi pe na nche ohun sa wi a na paya so gu nchen enem rantie ni maba wani paya di enso paya anase e kan pe ade ye ma ni paduane mu ni paya kakra gu nchen ni pe kakra gu nchen enti mi diwe kakra mi wie ni sa no a na Agya ano de kakra manum kakra on se mimi num alcohol nti no Agya
adɔkɔdɔkɔ deɛ kakra no manom me ice cubes kakra bi egum sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na nhyɛ da nyɛ nwunu nti mede kakra bi gum meka nkyɛm sɛ na anɔpɛ na ade ice cubes daabi masa ewiem ayɛ hye paa mframa ɛbɔ nyinaa no kyerɛ sɛ ewiem sɛ wo ho nhyehyɛ wa me ho hyehyɛ no ɛna me nsuo ɛsi ho adɔdɔ deɛ no ɛno ani ɛna agya egum saa no na mawie ne sei no afei na meba bɛdi no bɛte kakra adie iti yɛabɔ mpa yɛwie deɛ ka me ho na afei yɛn nyinaa yɛnidi ma invite mu nyinaa me nsa aka wo a wo akyirikyiri wɔbɛnkyɛ bra na yɛn nyinaa yɛnidi firi sɛ siwano ne simano a ɛne kyerɛ wo nuadɔ meda mu nyinaa mase mekɔ akɔdidi yo na deɛ teɛ sɛ ansa na medidi no ayɛ na metaa ɛwe ntosi kakra ɔho sɛ de ntosi no yɛtwitwa ahohoro ma yi aba no di kan we kakra sɛbe mmoa hoɔden bebrebe nyinaa yɛ haban ne saa nneɛma vegetables ɔmo wie ɔmo ho kɔwe nkorɔfoɔ afuru bo nso wayɛ pintin sɛ nyɛ wo na abɛkyɛ no aku no a na sɛ de bia wogyina ne nan so mewe ntosi kakra ma wegye ne kakra ansa na makɔ m'aduane a medi so suawe ma ne nyɛ wo sɛ ɛne wɔbɛkɔ ntɛm come on. Ntosi suawe onipa ɔma m'ani gye ntosi awewe ne gye ne ho ɛyɛ me papa a nyɛntofo a wanya ne baabi kɔ ɛyɛ AB Council na ɔma m'ani gye ho ɔsɛ ɛgya sɔre asuayɛ na ɛmmoayɛ mene ne tu kwan ɛkɔ ɛyɛ US aburokyimam yɛkɔbɔɔ tɔɔ bi na ɛduru Dallas yɛdidi mene ne didi yɛyɛ biribiaa sɛbe panimfoɔ yɛkɔsoɛ ɔmo anɔpɔ mo to yɛ pono a woyɛ den ɔbɛpɛ ne ntosi kakra ane gye ne kakra na ɔkyerɛ me sɛ Kofi suayɛ nyame anim ne anyɛ me den da mehyɛ aseɛ no a na nipadua no asom sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛboa na mawiaa bɛpem nnɛ nti wohyia me a onyini da na no fɛ no ho ɔde no wɔkɔ tɛtɛtɛ ɛyɛ asɛm bi nti a nti wosusu a sɛbe obi nim obi kyerɛ sɛde bɛyɛ a yɛ nyinaa no yɛbɛdi nkyinakyɛ na yɛabɔ abusua ho ban akɔpem dama ɔbɔadeɛ na nkasa nhyehyɛ mu no ɔbɛfrɛ yɛakɔ ne nkyɛn nti suayɛ mede baako akɔgu baako ni mmiɛnsa aka sɛ mede baako no bɛka ho anaasɛ megya no hɔ ɛnde nyame ne bɛkyerɛ bɛka sɛ yawoa manya nka no kɔ no mmiɛnsa nyinaa nka sɛ nyame bɛkyerɛ no m'anum soso kyerɛ padua nsɛ mefa baako nka ho nti mede baako ka ho suayɛ ɛnyɛ ade biara ntosi kɛseɛ baako ɛne ɛhohoro ho na agya yɛpaapa yɛhohoro mu yi aba ne ne firi aba no deɛ ɛyɛ na mpɛ sɛ mekɔ aba no ho anwie a ɔnam abɔntea bɔnsi wotirinwi no green bi firim ɛbɛyɛ sɛ wonwi wani bɛtɛ ne dua pie wapampam ne dua ntosi dua na pie wapampam ne bia firi wabɔ de sɛ ohwenim afei ɔba ne ato dinya papa dɛma na ɛba no dɛma ntosi na wodua
Papa Dema, Papa Dema, Papa Dema, Papa Dema, Papa Dema, Papa Kenkansu. Nti ya na meji aba na fi ne mpasem. Me na ma ye be frɛ me Papa Dema. Na ntu esi efifiri ma pampam. Ade a nye den ba nye nipa nyina so ne betumi aye. Amusunya obi se di e de fra salad na on de obetimi. Eno kure niema bi ka salad no ntu anu mu ode nti na apene sa. Da yewo miewani no miewani di. Ibi ye duro miewani. O yale pa aduane bon, yesi miewani di. Di ntia. Be mo opomudin. Nti e to da sua. Awie ni sa no. Okopa ya ne kakra. Edi kan ka chem se baby am tiri de my kitchen number 1. Ha. Do yi wo ha. Akọ dining. Nso ya na. Ko tena ho a me nkwa na mhye ho din. Nti ya na ma be tena kitchen na ja. Odidi wi a nya daji ya tena se ya be 30 minutes. Ama fa adwea no hwe baby a na me de mani yele. Ai chire. Ti e ban se de bi am didi wo ha ma ne hawo. Ama nso nyo mama. Miyiri ni ho. Miyiri ni ho. Awa kwamchi. Nti nya ni se ya na fe mede na ahaso a me we me ni esiusi ena wa ha. Na so esiusi wo na ne de meka ne se o na apartment mu e wa chiro ho. Na me nkwa me sha ha. Na stenya me se omo ame ntimi nkomani mo family katu nkoye se di bi no aye aye de ji ho me na ye boy ho asafanye nkono boko si ya chichidie oso de bere obudu oso ahemam atwen ni adowa intum de kabum hen on de oso de boko so obudu oso ahemam so obesi wo sua Agya Koo Kofiadu na blabo na nante ne kasa ene suban a na chese oba no wayi ne ye watwisu ne ye yin na ye bonu onyankopon ne munyama boye nenso metuwe ntam pe bonu bebre yin pa me de boye ni de be se wunia otwa ne nantini yin mfra adwuma yin kunu yin pra no yin se no yin sere no yin mompa se bibi nto no Kofi mempe me kra na timi mempe nti sanete me ko mo no so timi no na fi ko mon ko no so okay. Sine tia.
shrimps now. And then cafe Agya Koo way, me you. And I said you'll be good in a trouble. I'm for 30, and I'm 15. Says Canan and the baby in the sea. I'm made. You can't do for Mama, ya you be a man, made. Ye are not paid, do ya? Yammy and Feffy, I'm a young Kami. So you see, young Kami said, no only dear. Yes, let me refuse office in whom say, be a mafan, maybe. Ah, no, dear, no. Let me make on. Oba, umpo, so pursue to an amount set the 2 year. Bibli no ho. Then so obi no ade ne saben kum better na busun fie. Beka say, Agya Koo. She said, many are called, but few are chosen. Bibli no afre, and so got pregnant no be. Ti me anu ma mo approach me ma hunu e papa no na mfofo Ghana fo mba wali abrofo Jamaicans Ethiopians and other country for say Agya Koo Kofiadu monko social media so na monhwe bi de yesini no mba monhwe benya nyansasem Ghana fo sini Ghana sini pa kono aba wom a chese e kasa se culture ni ahwe ukotete mofra TV a obenya ye niema bebre ahwe uko Official.agyakoo live band ye nyom to obenya ni nyina bi ahwe impo opese ye bebo obi nkasa asemumra aya na ese asemunko nanso ye obi ase ye kan ho ye ho anaba ye ben den ti opese ye kobo wayi opese ye kobo wayi opese ye kobo se o to party bi ye mebo ma se we o ware ye mebo ma bi a wonu ware onkofo obusuya mo ka mo no mo didi akra ye mebo ma tete mofra band si Ghana ha de ye nchile ba bia ye te dwom na se na ye adwuma so yi da bia be frɛ wo Ghana ha bia nhihye ni sinko ade a ye beba enche nyema bibli ba be ka ho ye tete mofra TV ni na so e ba be ka ho do enye TV station said ye nyan ebribi tete mofra tenase na create YouTube TV odi nyansa semka futu sem de boa man de betimi aye man ye de beka nipa bom e de ababa be kire fi se estire ente ya enya cheso a Ghana tia CD ni e woma nkwala ide eti eto e boss obi ni mo bi kire fi se nkwala ni bi pre osu onyiska nle no enya mfie du so kula ope bebiri
near 70 years and a year then. Hey, blah, my boy. To boss. So, Papa, 70 years. Now, over for be an own penny be any 70 years. I chase in Yami. Hey, you near Blabo. Opposite Sabi. I'm no Muhana. We are Japadias, no papa. No such as you are mobile. I'm fast half pan or fast. Now, who said, finish my way. A costrosro. If I am in Tim Penyasam, no munya to the Dino. Yes, sir. You catch them. You'll be if you can, you dear them. Eh, at him the India. Ubedi. Eh, you'll bet me a yana, Nimum. You wouldn't. No, I'm afraid I'm Susiami. Nenny penny Jimmy Honey dear. May ye dear. Meeting be a mafam dear. Nadachi qua. Yanka said, Juma obey. Quan bang, Nadia demand fast so. Yanyan tea. Yeah. Eh, mamma, young Vasa. It's Miss Ram. Yanyan tea. Say, we are Blantia. Your wife say, baby, I want Uncaho. A baba one name Myra. Opisica. Where you make up Sakasi. Persuade no other than came. Nanny then see Mushem Pabuane back sinti. Be a Blantia. But do a donor buy. And the Jenny buy. The Ametity no Sanity, dear. No fun homes you, Agya Koo Pesca. Na said you couldn't add any pesca. Send him for the business moon. I didn't know business for Uncle Pet and Uncle Jessica. I didn't know mamma and papa. Woman, ye not Sebi. And the dear couple of the bishop. Over Petipa, you have a baba. Ye, no. 20. And in the want to go for you. Mammy, who knew him, Nimatem. Now, it's him a future. Now, you're a teacher man. A person man. A course a day with Uncle Pompe. Yajuma, Snajuma. If I want to say, be ton baby. The boat and pay you to say. Why did you win? I feel not say I feel best son. One, a catchy yaman. You are lay him going to see any man if you make car. So, bad dear. Wawa. Up 1,000 Ghana cedi. I feel the best one. Now, oh, yeah, 100 million. 10,000 Ghana cedi. So, we need a heart. Just one pebble. This will be our Kodan Kosi. Kodan Kwame. Kodan Yaw. Nasi Kofi. I'm saying, ah, name him. We are saying, Bibileba, a billion swan.
odwumadi nti wobɛtɔ bi. Nimom ofa kwati kuna so etina na wate asido akofa ohaw de abla busua branti ti de meka na asopa we enche asemti Titimofla TV Official.agyakoo pacho mon subscribe na mon share na mon like na mon comment ni so no so nimum aya mon yintie futu yi ndi mu besia opese nye number na be fa banda 0242 978861 bibiara here number pese e be program ma pacho eye adwuma no ana ati me frɛ enye adwuma sabi fa ni die ma de esa no emfa ni agro sa ai fa number ni agro medamu nyina mo ase nyame hyira mu nyina ye besa hye bio ciao